Difficult matches because bibi sɛ Bekum Chelsea tena ma baabi ɛni bɛhyɛ no baabi ɛyi Bekum a kò wɛdu sɛ oni business o ti mu a Bekum o ti dɛ meka no Bekum Chelsea. Only me ma o picture no me kyerɛ sɛ obiara wɔ difficult match because after baabi ɛni Asante Kɔtɔkɔ, baabi ɛni nso kɔ Bekum, ah, na Bekum Chelsea ham ɛɛma baabi ɛni goals and so asa atra aba hɔ. Nti simple, league no ɛyɛ open. Ɛna na chairman ka sɛ until sɛ yɛbɛ close curtain na sɛ yɛde ɛ dwumadie no nyinaa bɛ yɛde league matches no anaa league season no nyinaa bɛ wieɛ no, simple, you can't tell me sɛ obi agye league no because Nations bɔ weekend wey wia, which Samartex kwan a difficult match, nsa kɛseɛ bi ɛda match ne so. Nations wuti anɔpɛ yi a, nsa kɛseɛ bi da match yi so. I'm telling you, nsa kɛseɛ bi da match yi so. Ma mo sɛ ma mo yɛ training na sɛ mo increase training no, ɛyɛ no regime no mo increase no because simple, nsa kɛseɛ bi da match yi so. Ɛyɛ the coach Kasim Mingle versus o friend, your good friend. Yeah, Coach Christopher. Ɛbɛyere o. Two tacticians. Ɛbɛyɛ Christopher ni sɔsɔ ɔtwerɛ ne din because sɛ o bɔ against the league leaders ɛna ɔbaa yɛ no, ɔsɛ wayɛ sɛ ɔ transform ti sɛ mo mi sɛ kura ɔhwɛ league table na asɛ Samartex yɛ ayɛ the most informed team wɔ anaa mɛboa. Sure. Ɔwɔ bɛ jɛ fi Dreams nsɛm so ɔmo yɛ the most informed team. If I'm right, I think so. Ɛna ɔmo sɛ free West ne ba ɛni sɛ ɛyɛ schedule a ɛ ɛ ɛɛden for all the four teams. Heart of Lions o sɛ Heart of Lions no next match ɛɛden paa. Oh yes. Ɔmo sɛ ɔkɔ Young Apostles. Yeah, ɔkɔ bɛnkyi. Ɛna Apostles so lose match anu sɛ ɛbɛyɛ di ama ɔmo fo ɔbɛkɔ. Nti simple, all the matches. Apostles the 13th on the log. How many points? 37 points. 37 points. Edu check a, nobody can say say simple say league no mm -hmm. awie. You can't. Obi a o difficult match ɛda anim. Kɔtɔkɔ match a ɔkɔbɔ no ɛyi no Sunday no ɛyɛ difficult one na mo ka sɛ ɛsi TV right. Yeah, TV right. Yɛkɔdi nkɔmmɔ wɔ baabi ani, ɔmo sɛ game no nya deɛ ɔmo bɛpena ma. Ɛna mo kɔ di nkɔmɔ wɔ baabi ani? Ah, sɛ game kɛseɛ si bɛ. Ɛnyɛ baabi ani nkɔmɔ. Ɛna ɛnyɛ ɔmo nkɔmmɔ. Ní baabi ani nkɔmɔ, ɛyɛ fɛ nkɔmɔ nana dabi o, mo ɛfɛ no te yɛ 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 local yi o fɔm kɔ mo nfa te mo Ghana no sɛ wo yɛ kuro ni yɛ a, wo bɛ brɛ wo a wo yɛ kuro ni yɛ no, wo bɛ ne enemy of the state. Wo fɛ wo pa fɛ spokesperson, ɔmo yɛ nipa bɛɛ fɔ obi a ɔmo nfa adeɛ a wɔn sɛ yɛbɛtena ha ɛka sɛ yɛbɔ league. Asante Kɔtɔkɔ ne baabi ani ɛyɛ the biggest calendar anka saa four stations no sɛ ɛm sɛ four stations na ɛyɛ sɛ Metro ne Original ne hwan, ɔmo nya ɔmo nyi. Ɛna Globe. Afa na Globe. Adum TV yi bi o. Adum nso yi bi. Ah, eti ka wɔfa ha na wia fa aba. You can't tell me sɛ Kɔtɔkɔ ne baabi ani sɛ baabi ani foɔ sɛ ɔmo ma yɛ nyi na who is organizing the league? Wei fɛ no so ade odi communicate ba ɛnɛ yɛ Wednesday, wate aseɛ? By the close of ɛnɛ o sɛ ehu sɛ baabi ani match because simple, biribi a na bɛka yɛn sɛ baabi ani yɛ bɔ match wɔ baabi ani against Asante Kɔtɔkɔ, interest wɔ mu. Every Ghanaian wɔ interest wɔ Hearts of Oak fans kora wɔ interest wɔ mu because Hearts of Oak ɛmpɛ sɛ Kɔtɔkɔ bɛgye league, eti Hearts of Oak fan kora wɔ interest wɔ saa match no mu. Eti baabi ani fo nti bɛka sɛ yɛ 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 nyi na ampa wɔ sɛ Kɔtɔkɔ akɔ baabi ani yɛ sɛ baabi ani fo sɛ yɛ yɛ nyi match no because ɔmo na organize ɔmo league. But yɛ yɛ kan as local football ambassadors no o fɛ fɛ ɛfɛ ɛyɛ ɔ obiara ni hɔ bɛfa because wa waka biribi atia wɔn ma wo kaa deɛ ɛyɛ no wɔn ante. Mɛka de wɔ sɛ time 2 2 2 years yɛ kan fɛ asɛm ɔ ɛnde obi ante ama ba so, but wo kaa asɛm na ɛnyɛ a, ah, na ha kan come and praise you. Simple, yɛ headline sponsor yɛ ni bi TV ayi a mu twa yi ɛno kwan bɔ yɛfa no saa, but simple sɛ mɛka yɛ fa asɛm sɛ Kɔtɔkɔ ɛne baabi ɛyɛ me this weekend, Nation Samartex, Asante Kɔtɔkɔ, baabi ɛne ɛyɛ the biggest fixtures. Ɔsɛ saa matches ne nyinaa, simple, ɔsɛ ɛba TV so, but baabi ɛne phone TV nka sɛ yɛyɛ baabi ɛne Gold Stars yɛn mpema match ne ma TV mɛ ti sɛ na wo ma nfa TV bi sɛ ɛho bɛɛ Kumase no Kɔtɔkɔ mi na wusu sɛ Kɔtɔkɔ ne ma ɔmo anyi. That match I was there. Ɛnyɛ Kɔtɔkɔ na mi anyi match no, ɔmo betwa na ama Asante Kɔtɔkɔ official bi na ɔprevent Kumase yɛ hɔ na yɛ Globe ana Kumase matches ɛhɔ na yɛ ne yi. Ah, sɛ Globe sɛ northern sector ha na ɔmo de twa matches no. Musa Globe foɔ no sɛ Kɔtɔkɔ foɔ na ka sɛ ɔmo nyi a. Oh, sɛ no koraa after game no. Yɛbɛyɛ ho adwuma bɛkyerɛkyerɛ mu a sɛ group fɔ yɛfrɛ wɔn koraa, yɛfrɛ wɔn sɛ Yɛfrɛ wɔn. Ɔmo ana ntumi ama. Ɔmo ana ntumi ama, nti ɛna meka sɛ baabia ne kankan no sɛ yɛ home match yɛ ma ɛyi TV station bi anyi. Eti ɛfɛfoɔ no sɛ Sunday simple sɛ baabia ne yɛnyi saa match na ɛyɛ plan work. Baabia ne ha sɛ yi saa match no, ɔmo anyi pɛ ɛ presido baabia ne ha ayi ɔmo yi. Baabi ne ha sama na fi baabi ne games yi wɔ bɛ dance park deɛ. Baabia ne ha sama. Ɛnkakyɛ o. Sɛnea ekonya video bi no. Okae video no, ɔmo ahu kwan fa so nya saa video no. Oh, yes. Okae saa match no, baabia ne has. Eti simple, baabia ne Asante Kɔtɔkɔ, nobody at baabia ne simple, obiara ne hɔ baabia ne a obetumi aka sɛ ɔbɛ prevent sɛ yɛnyi match no. And simple, I'm telling the referee sɛ saa match no sɛ esco fo ne tia no pɛyɛ a, Ghana fo wɔ keen interest. Ɛyɛ match baako a everybody in Ghana sɛ mo anyi match yɛ na mo nim deɛ mo yɛ wɔ referee hɔ koraa sɛ match wɔ Kɔtɔkɔ ne baabia ne Gold Stars. Simple, sɛ ɔmo ka sɛ ɔmo nyi a, na sɛ ɔmo nim deɛ ɔmo na sɛ ɔmo plan sɛ ɛde bɛ ntra ɛde bɛ na ɛwɔ ɔmo ɛde bɛ ɔmo akyi nti a ɛwɔ ɔmo adwene mu a, simple sɛ ɔmo bɛka sɛ baabia ne Asante Kɔtɔkɔ match ɔmo nyi bɛ Asamantas Nations FC. Simple, ɔsɔ ɔmo yi saa match no so saa two matches no. You can't tell me there is nothing you bɛka kyerɛ me bɛ convince me sɛ wuma yɛ nyi saa matches no. Samatex ɔsɛ baabi a yɛyi baabi a ɛsoɔfoɔ no, obiara wɔ interest because Nations ɛne Samatex nkɔfoɔ ɛwɔ yi wɔ hɔ, but baabi a ne Asante Kɔtɔkɔ bɛ ɛyɛ the biggest match for me. Ɛne ate sɛ nyɛ me nko a yɛtie fo ɔmo tie na simple, Asante Kɔtɔkɔ ne baabi a ne match no ɛmi sɛ ɔmo sɛ King Drew ase ɔbɛ organize buses koraa. Ɛyɛ bɛ tena ɔbɛyɛ saa de no because interest ne wɔ hɔ nti organize match. Simple, kɛmɛ bɔɔso mi ɛmɔ naba so. Yeah, King Zuba. Wọn sɛ kɔkɔ bɔ heart no, kɔkɔ promise players no me ɔyɛ atouch me heart ɛna watouch kura mpo awie kakra kakra. Simple, wɔ win me heart awie because yɛnya past mayors a, simple, na ɔmo kyɛ mum, ɔmo yɛ ɔmo te hɔ no, simple, kíá mi hɔ na ɔmo nya hwee, ɔmo nti ɔmo nka na osunsun a ɔmo agye kufu na ɔmo de ahyɛ ɔmo bɔtɔm kii wa ɔmo nkyɛn anɔpa yi wɔbɔ wɔn mɔden ɔmo Asantema to nka. Maame kyɛ regional minister no nso so, simple, ɔno nso fa fa fantabulous fabulous supporter. Regional minister ɔno nso bɔ ne ho mɔden. Ewura mu akohene. Yes, simple, they are two gentlemen a ɔmo baayɛ no, yɛafeel ɔmo presence wɔ Asantema mu ha. Ah, na dan Asante Kɔtɔkɔ ayɛ lonely lonely. Asante Kɔtɔkɔ, Asantema kra, simple, na wɔyɛ lonely ɛwɔ Asantema mu ha, but training grounds no wɔ hɔ, yɛ wura dressing room wɔ sɛ wɔkɔ ma mo amo wɔ ma mo nyi wei. Amehwɛ video, simple, I was touched. King Zuba, the KMA boss, simple, wɔsi fam and I know the the ɔbɛti bɛyɛ so ɔka sɛ ɔbɛfa buses, simple, ɛde akɔ baabi ani. Ɛyɛ match a, simple, tension will be heated. Tension no ɛbɛwɔ hɔ sɛ ɛyi no because it's going to be an end to end action. Wọ́n sɛ Kɔtɔkɔ legend so na ɛte bench. Sure, Frimpong Manso. Kɔtɔkɔ legend, legend a ɔsɛ ɔgye cup afiri ne baabi a ɔyɛ yɛn legend na ɔgye afiri ɔmo nsam. Sɛ nyɛ adwuma na ɔyɛ. Ɛna ma match no yɛ dɛ no, ɛna match yɛ dɛ, ɛyɛ legend to legend na Kɔtɔkɔ bench wa na ɛtɔ yɛ Kɔtɔkɔ legend. Zito nso yɛ Kɔtɔkɔ legend na Frimpong Manso so yɛ baabi ɛne legend, two legend of Kɔtɔkɔ, but legend baako sɛ mɛgye wei deɛ, wei deɛ mia mi deɛ mu ba mi deɛ mu, wei deɛ mɛgye afiri mu nsam. Eti Frimpong Manso ɔmo bɛɛ Kumase no VIP akyerɛ wɔ, simple, na supporters ni bi sɛ ɔmo ehu ne yie ne tactics no. Ɔmo ehu ne yie. Bɛɛ Kumase bɛ lose no, ɔkɔ no ɔmo bɔ no tutu. I won't lie for anything. Ɛmɛ bi kura mo kaa sɛ, ah, na legend na mo yɛ ne sɛ baabi ɛni fo no, ɔmo sɛ, ah, yɛ hu yie ɔsɛ osi akɔtɔkɔ no tactics ni yɛ hu ne yie. Ɛni sɛ mpo ɛyɛ match baako a is going to be tension packed. Ti sɛ ndɛ ɔso ɔte ne ho. Na ɔnte ho saa nso na Karim Zito, simple, the tactical Zito, simple, ɔno nso so bɛkyerɛ sɛ, simple, saa skirmish na ɔyɛ no Sunday no a otumi transform, simple, ɛno na hɛ Sunday deɛ ɔsi transform Kɔtɔkɔ team no ɛne level a, simple, Kɔtɔkɔ esi bɔ bɔɔl no within a first place, within Kɔtɔkɔ hyɛ goal, Kɔtɔkɔ second goal and third goal no was within, simple, bɛyɛ 30 seconds na bɔɔl no ɛ ɛ ɛduru net. It is simple, ɛyɛ match a, I'm telling you, ɛyɛ. Fantastic pikin maame kyɛn anɔpɛ ɔsɛ ɛyɛ killed or be killed match. Okay. Ɛyɛ match asɛmpo you can't tell Ghanaians sɛ o as FA sɛ o ma match na bɔ Ghana foɔ. Mhm. Na de ɛbɔ ne bɛ ne ayɛ. Mhm. Sɛ yɛ pɛ Ghana football sɛ yɛ tɛ a yɛ ka local football ho asɛm no sɛmpo o bɛ ba saa bɔ atwe yi kɔdɔkɔ baabi ɛni goal sase yɛ nyini TV so. Ah, what are you trying to tell me? Mm. I think sɛ ɛnɛ Wednesday. Ɛnɛ enu ɔkyena nɔpa mhm. fixtures no ayi match ayi no bɛba Asante Kotoko baabi ɛne Gold Stars mhm. ɛna Ghana ni bi ahwɛ o saa match no deɛ ɛfɛ sɛ petrol na bi ne ɔmo kaa no mu a ɔmo ntɔ bi mu a ɔmo sɛ mate yɛ se yɛ ana ɔmo fuo ɔmo buses ne ayi ɔmo ayi ne mu ɔmo mm. kɔ ɛfifoɔ no bɔ ka wɔ saa de ne ho because yɛ ni yɛ ni official ayi but ɛyɛ match asɛm bo every Ghanaian mhm. ɛwɔ interest every football fan a follow Ghanaian league calendar ɔwɔ interest wɔ baabi ɛne Gold Stars. Mm. Ɛne Asante Kɔtɔkɔ match no. Ok medase manager me nua classic radio se the FA can't do anything about the live stream because there is no right to that and no team benefit so you can't force there are precedent that other matches were also not allowed to stream ɛno ɛyɛ classic radio message a ɔde aba no president brɛmɛ yɛ ne chairman Alexander Saremanu adi nkɔmɔ nsɛm pii ɛna chairman de ato dwa ɛna no pɛ ɛɛ ma mentie wɛ. Message a ɔredi sisi na. Mhm. Hana de bae. Classic radio. Hɔnom na na me mmerɛ biara ne hɔ ɛsi tim biara ho kwan sɛ bɔɔl no a yɛbɔ no me mhm. mentumi mfa me cameras nkɔtwa mmerɛ biara ne hɔ na yɛ clubs no na mhm. wɔn no wosɛ maka kyerɛ sɛ yɛsa masa ne dɔɔso mm. clubs no but mentwaa no sɛ clubs no bɛtumi atwa a ebia no sɛ ɛbɛyɛ bi a home team no o Sɛ ebia away team no ne home team no nni nkitaho ma nteaseɛ nyɛ adwuma a, sɛ wo nso wontumi mfa wo pɛ nkɔ nkotwa ɔno ne match no saa. Nti nea ɛwɔ mu nie, problem a yɛaba abɛduru hanom sisiei no, ɛyɛ clubs no na akɔ so wɔn ho. Yɛ preachi gospel no de maa wɔn, but wɔn antie. Meka kyerɛ wɔn sɛ, mo yes a masa no, ɛbɛha mo o. Tie nie. From day one yɛ startee saa campaign yi sɛ, Television a yɛtwa no mom yɛhu benefit a munya. There are some other clubs yɛne bi didi nkɔmɔ behind the scenes or ebi yɛ boat tumi ka kyerɛ sɛ yɛnya hwee. Kɔmna meboa. Yeah. Yɛ contact other clubs ni bi wɔn ka kyerɛ sɛ biribia no yɛ de yɛnya wɔ mu. Mm-hmm. Okay. Sɛ biribia no wɔ munya wɔ mu deɛ a in as much as sɛ saa television stations ni ɛtwa na ebi de to YouTube ne adeɛ no. Mm-hmm. Mo nso mo sɛ fata sɛ mo nso mobɛtumi atwa. Sure. Aba abɛsi me research bi a mayɛ de ato hɔ nom a mesi nka ɛbɔ season ne wie a no nka mɛba abɛka ho asɛm. Top 5 clubs a wotie wɔn kuta yɛfrɛ no sɛ camera no hyeɛ paa wɔ yɛ league no mu sisi yɛ no top 5 top 5 top 5 wɔn camera kuta wɔn no kwabena so wɔnya akonya no ayɛ some of the highlight ahodoɔ wɔn ayɛ ɛne some of wɔn videos ne picture quality a wotie number 1 Medeama Sporting Club. Kwame tie nie o. Mediama Sporting Club number one. Wɔn camera na wɔn de twa wɔn games ne ne highlights no. Kwame na top notch. Imagine sɛ nea afa atwa Mediama se the whole of this season ne 17 home games na wɔbɔ no pɛ so wɔtwa Kwame na nka no bɛyɛ hye papa. Mediama Sporting Club camera wɔn de twa wɔn wɔn highlights ne wɔn games no ano ɔden. Number two. Wotie? Baabi ne Gold Stars. Mhm. Wɔn camera ekuta wɔn. Baabi ne Gold Stars camera. Yeah. Mekyerɛ wo teams no bi no sɛ wokɔ social media nso a wode ahwɛ the kind of videos ne pictures ɔmo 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 posti teams ɔmo bɔ ɔmo mmɔden wɔ saa adeɛ mu na mekyerɛ wo no. Mhm. Medeama Sporting Club. Baabi ne Gold Stars. Wotie? Asante Kɔtɔkɔfoɔ camera no ɔmo use no ano ɔhye paa yɛahwɛ some of the videos bi a ɔmo ankasa capture. How to folk ne berekum Chelsea no sa ama ama TV meboa. Yeah. Ɛyi go ɛyi go no wonim ɛyi nipa otwae. Mhm. Has TV. Kɔhɛ video quality Has TV ne twae. Mm. Ɛyi ɛyi akwa wei sɛ go mawuli wayo. Ɛyɛ Has TV na ɛda so Has TV. Mhm. Hwɛ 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 camera quality no hwɛ hwɛ. Enti emi bɛka kyerɛ clubs no sɛ, sɛ yɛnya television a wɔba bɛma mo sika mobɛnya mfaso a, montwa na mobɛtumi atwa. Ba wotie, yes ama sɛ no nti, obia ni hɔ, obia ni hɔ. Enti ɛnɛ yi deɛ Kwabena, obi a wɔbɔ bɔɔl no biara tumi kuta no o, tie nie, tie nie. Eh, baabi a ne Ghost a bɛtumi aka akyerɛ afa sɛ mɛma wɔn nsi kurom hɔ, afafoɔ ntumi nkɔ. Ɛyɛ the Ghana Football Association na create saa problem no, ɛna clubs no boa no ɛma no complete na na ɔpɛ so wɔyɛ no. Yɛbɛka se wɔn sɛ mo taa afi no, mentaa afi. Football no baabi yɛyɛ aba abɛduru sɛsi yɛ so obi gye £1.1 billion sterling for a season, a season wosow deɛ wote ase 10,000 Ghana yɛde ma wɔnyɛ yi. What kind of ɛyi adeɛ nie? Wokɔhyia fi he? Premiership for a season, £1.5 billion sterling for a season. Wo deɛ wo se 10,000 Ghana mpo ɛna so. Nti mbɛka kyɛm sɛ ɔmo sɛ saa neɛ nkɔ ne deɛ a, ɛneɛ mo ankasa mu ntwa clubs no kɔyɛ yes amasa, yes amasa saa ɛbɛpem nɛ. Wotie, wobisa clubs yi wɔ biara, ɔmo sɛ yɛbɛkɔ meeting. Wobisa wei a, mekae baako Twitter space bi so a mekɔɛ, Hearts of Oak MD yɛwura nkɔ adi ama so yɛakɔhyia wɔn, wɔn nya ahotrɛ wɔn sɛ wɔn pɛ television bi a. How many more matches to go? Aka sɛn? Nka mmiɛnsa. Eti baabi a bɛduru no, ɛyɛ Asante Kɔtɔkɔ ɛna ɔde ne ho ahyɛ saa tight corner no. Ɛyɛ Hearts of Oak, baabi ɛne Gold Stars. These are clubs wɔn ntumi nka nokorɛ. Yɛn mu bi nso ka nokorɛ kyerɛ wɔn sɛ yɛyɛ tamfoɔ. Yes, because from day one, day one, day one, ɛna ɛsɛ wɔn campaign for saa adeɛ wi. Ɛna okɔ kuro nso na ɔsɛ wɔn ntwa bra, wontwa o, tie nie. Mekae sɛ Kɔtɔkɔ kɔ Berekum, ɛho nsɛm sɔre yɛ ne ɔben kasa. Wontwa, wontwa na mo se ɛfɛ no watumi akyagye obi sɛ wamena ntwa ge mo se wakyagye da. Ah, sɛ wakyagye bi da. Wɔkyagye hwan a woyɛ soɔ ɛfɛ na kyagye obi sɛ yɛbɛtwa bɔ wameyɛ ntwa nti ata mehu bi this season mehu na tumi bɛn mpo na ɔwɔ sɛ ɔkɔ kyagye team bi team. Tumi bɛn, contract bɛn na saa team no wɔne obi wɔ? Contract bɛn, contract bɛn na afa ɛwɔ with Berekum Chelsea? Contract bɛn na Globe ɛwɔ with Asante Kɔtɔkɔ? Contract bɛn ɛna adomfoɔ anansɔma bɛdwani ɔmo wɔ with Bibiani Gold Stars? This is minti bi, minti bi. Nkurɔfoɔ no kura poli a Globe foɔ yi ɛyɛ afafoɔ yi. Contract clubs nso ayɛ din sɛ ɔmo ntwa. Nti na meka kyerɛ wɔn sɛ eti ebi bɛka kyerɛ wɔn sɛ clubs no bɛka kyerɛ emu bi sɛ me deɛ maka ɛ yɛde no kura bɛ yɛ me biri mu saa, mede no kura bɛ biri mu saa, me biri mu ɔmo honam sɛ ɛbɛyɛ mo ya. Mo mpɛ no kura kakra na mo nya yɛ sama saa no. Kumasi FM. Yɛ wofrɛ clubs yi a, wɔn sɛ yɛnya hwee na mo nya hwee deɛ a, ɛna mo ankasa ankasa mo ntwae saa mmerɛ nkaba bɛyɛ ɛmo mo amomra wotie. Abeɛ mo amra sɛ television bi a ntwa nti a me mo teams a me so mo camera na no ɔhye kɔ ɛmɛ diamafoɔ camera no ɔmo ɔmo de ɔmo ala to go and check, go and check. Kɔɛ House TV no mawuli wayo go no ɔmo fa no berekum no kɔɛ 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 ni fɛ. Imagine sɛ wɔtwa ne da House TV kɔɛ Asante Kotoko videos ɔmo ayɛ kɔne kɔɛ baabi ɛne go start kɔɛ the kind of ɛyi ɛyi camera kuta wɔn mo hɛ ebi camera nanu ɔsese ɛyi Globe ne afa o. Kwame, I'm telling you for a fact, teams ni bi camera ne kuta ɔmo na ɔmo de ɔmo de yɛ some of the highlight no ano ɔsese Globe ne afa ɛsɛ ɔmo pɛ sɛ ɔbɛka no korɛ. But these clubs ɔmo ɔmo bɛkoto yɛ ɔmo condone to adeɛ na yɛde di wɔn na nfasoɔ bi ɛni so no. Nti ɛnɛ yi a wofiri sɛ duru Christian Nkanta no bom na abɛtwa saa na meyɛ m'adwuma no wɔ wotie saa na meyɛ no ne maka kyerɛ sɛ mekae wo, mekae wo sɛ yɛn yɛn take decision ni sei baa mo bɛyɛ yɛ saa yɛyɛ. We concord, we concord ɛne yɛbɛ bɛduru mpɛmpɛnsoɔ sisi yɛ na yɛte kurom ha no mo yɛabɔ game akɔ akɔduru baabi a yɛduru yi, four teams na gyeɛ yɛbɔ league a four teams no ntumi na television so. Four teams no wɔn ntumi na television so na ato folk so ɔkɔ baabi ani a yɛntwa yɛntwa Hearts game. Hearts so ɔkɔ baabi ani, yɛntumi ntwa Hearts ne baabi ani Gold Stars game ɛntumi na television so. Hearts of Oak so ɔkɔ baabi ani, yɛntwa, obi anka ho hwee. Kumasi FM 104.1. Kumasi FM fo ne yɛn nagya wotie kɔpɛ bɛhunu yɛ wura fam kɔfa video bi de baa yɛ no ɛho asɛm kɔsii sɛn. Beautiful na ɛfɛ no wɔntumi nka kyerɛ sɛ wɔn ne ne 18 Premier League clubs ne any contract with television right no, obiara no wɔn wɔn ni contract biara. Yɛtɛn na afafoɔ bɛ announce yɛ sɛ we are the partners, partners with the Ghana Football Association. Partner no Kɔtɔkɔ mu nya adeɛ tie, wo nya adeɛ, wɔnya hwee. Nti it's up to the club sɛ sometimes yɛ wɔn nkasa kakra ba se mo nkasa kakra hɛ sometimes wɔn yɛ mo nkasa kakra adeɛ ne ne sɛ yɛ mu ne yie mu a yɛabɔ 34 matches tie ne ye. Nansa koraa yɛbɛtoo mmerɛ bi yɛ paa wɔ hɔ a ne wɔn atwa baako tɔ baabi wɔ wɔn wɔn pɔ wɔn nkɔ asɛ wɔn yɛ favour dabi mfiri wɔn mo eti mpɛmpɛso a bɛduru ne game a yɛbɛtwa yɛ ntwa no mhm. wotie wokɔ ne gold stars ma wontwa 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 okay meba meba uh, okay eh nyini si meba mpɛsɛ mesɛ mekyerɛ wadeɛ bi mm. wokɔ no so ma wontwa wontwa o mhm. deɛ nti ɔso ma wontwa no sɛ mmerɛ bia no wɔkyekyere no a na kwamena star times a ne ɛne ɔmo da contract so no mhm. ɛyɛ mmara kyekyere clubs no who is baabi a ne gold stars kɔtɔkɔ ba ɔso wontwa star times ɔmo yɛ 1 million, tie, $1 million a season na wonti yɛnti kɔwa na star times etumi Hearts akɔda camp, tie o, Hearts ada camp wɔn a Accra Lions bɛbɔ na wɔn star times fa ka kyerɛ yɛn sɛ bɔɔl ne ntumi ma so Sunday yasa tu de kɔ the next Wednesday. Tie, team na wakɔda camp because mmerɛ bi kyekyere yɛn mmerɛ bi ba wei ni deɛ ɔmo anfa mmerɛ bi antekyere obiara because yɛn ni contract wɔ no nti ama clubs no ɛ take decision on nti ama ka kyerɛ sɛ mi nhu so ɔmo punish obiara. Okay, president gyina ho ma me wa me ba nkɔmɔ no ayɛ dɛ paa. Number one. Number one.